Kristo no nyam kese se oye na do ye wo hoda yempa bongoma ye bigina so ya bompa ye bi wo Israel jom dumiensa Israel jom number ye dumiensa e mantem for the Erade be fi meda ko sida ben ode woni be hintam ya ko sida ben enko sida ben na bi ni mekra mu dadwene na ade achi a ɛho ntena mekoma mu metamfo anhura me so nko sida ben fana ti me so Erade mi Nyankopɔn timani na ma na wuo na metamfo akase batumi no na se mihihim a ma wo ye hiafo no ma ni ahurusie na me de me de wadɔ ye so makuma bedi ho nkwaje mahurusie na meto Erade dwom se waye miye hallelujah amen Nana emompai Onomfo ne mumbrofo ne wo Yesu Kristo a wo yakase edo mo so nko ano ma wankoto je ku fam ewo dem ni ebo dia idika yi wa ya kamfu dia shodi kase no munyam ewa do ya wayi na dia kire se wa makwan ama obunzam ntwa mfa yeso no abo ye kra ni bebi a ba ni ade abehia so ba kofo ma oduma nkuma asidanka odenda amen wasem tese ye nyampa boda no wa ni mpa botiefo na so obi di na se mbeba wa Awurade wani mu a ayiso pepe ni mu na kan fom ni mrato ayetie wa Awurade esanse wasem no maye hu se wonsanye tie nso oje wonsusu nye dure ntie asem na eboni na sie no ntam kwan tie bompa ye nuru onim ndize dudu edi ehyiamu na odoma mama ke edi animu a na mbanfo nyina aka no a yesem nyina no se fa eboni cheheda amen ye gidie wa Awurechem se so de eboni cheheda bayan sansani amaye na ya hauni amani nyina kone wiye enti waduma nko wudinti fa eboni cheheda amen ampa wona modom so na apa wosum kurunkuri wo maimu ena wona wado so pa wo me ma Jacob bachi ena ne won kunkuru woni ehye ne ma na di dwumadi ehye ne nsa enti ogusu a wodi dwuma no ena wo yan hyehyɛ se obayi odima ama omai eni akra wo nyina sɛde benye fa hodie ne nuakyere akeka nsase ne yi bibi di abo adwuma no na no so ma adwuma no tere na dodo ate wonka ene nti efikosia da ene abo odi ameduru ne akoni aba ye die ne dodo wo ha nyina so yenti wo bi anka tinkamonia na de aka ne se asedanka oninda empo do me mama kera wa no gidimu asankafo nyina tiri ene wosisi no ya ntema no boni bia mfiri ne nkyɛn wodi na meka yensa so wiem ɔne mpani aka nyina
can be say as a danker in the Obumankuma, the can say, do what you can. And it is a tragedy among a mama on Nase, Nanasoro Kai. Was only a mere trend any pardon and says you. Memo within one bossy dino. Into a crabby over your Mujidi, no about the so the sooner buy a manifestation call. Yanini Yaku, and in today, Obama Magic of Betchy, a million bunny, we did no boy oversee day. And they were how near Mania Benediania Penicia. Any other without them, Wakua the only to me, Wakua near Hone, what would I know what to me, and I was Hone, and I dear Hone be at no Wakuamu, and the Wakuaman and Sasua, I would have the man couldn't be any idea. Wakuaman and Sasua, Montanvosi and Anyakwa, wouldn't it, Tia and Pabada, and now what you moon Pabamu, I would have to do about Hemara, but Yanko dia dance here, there's one dia dance here. No one did not say mamma. And to me, everyone would adhere. And here may be a siege, you may be able. And you are how near my neighbor and so dear. What said to me, Nancy? Near far with you, the end of ceremony, or the man who went into a fee about to a fee. To me, a nipper be plenty. The brain nipper be plenty. A canon kunanka moja shiego. A canon kunanka basabasayaba. I would have a pouch show. And you will say, no, and in the body for a canonco, Nanko, Kuansi, no more year, she would be. I would have been associated in Anyakwa. Yet, pass the old way in the brother. And in my battery, you would deliver a brand swing yasu, yea, Nadia, or Bonu, or May Mabo, no matter emotive woe, Nadia as well, Yama, and then he has say, you know, my Nadia, dear Mim. Assistie, Pasamim Kumina Baba Transodi, and Rabe, a man within Tena. Amen. Yes, I see, the Nippon and Saka, anybody want to sit in one from Mubian Camille. Metrimoti, Pasamim Kuminyanti, one more from Yaman in Alpha. Any offer me a whole tree, and dear power show. We are mobile, no penny in the Kawakuma. You want it so. No one you want to work for me now. Nadia told me a man, near me, you pay. Assume yes, the can say, who mamma bo, never assume ye. They are bobo dear, your pretty say, a quarter name and Quenelle, Nanya dance, dear, never want to say. Unyamia, we be better trouble. What does it say? Now that's the be a man. What I'm for is any son who enter the chair, and did you be able, and what I've won to any son, answer a quadratic of Betchy, and what I've won to any son, and sir, and pen for me, Piara. Or no boy, not here and Pabo, nonsense, and in there, dear. Yes, you'll be sure Dinka Siam Yam. And would I be so be the boy, you are just all kind of kuma. And the Kadu in our kuma. Fakuma pa, and you be from more July. Now, Sunday was some kind of say, why now more BB? No one send a name. The Obeyeno, what's your name, woman? Abroso, the Niger you pay. Wouldn't take Kalma, my Indian Srani and Dumu free and Jay, not NC and you, but say no, may Nenabra Kayana. Amen. Adofono yenkaso nyame yemai na nadoye ewo da. Amen. Yeto aso yeda adifo pani osofo Jeremiah jumfo ase utie mpabo na utimi se ekoba bia mpabo no koba bia wanka amen. Sabrei Ebredu se sofani Mike from Pong edu Onyankopon asem unsembo repadia na anza na sofani edu Nyame asem be mai no mamenka asem ketewa bi nkyerɛw na sofani agina masema mekan so na wakasa kyerɛ na yegidi ayema wanka amen amen niswa wanka amen
Amen. Onyankopɔn efre na kwa odifo Jacob Bechi eno de adwuma kesiesi ahye ne nsa adwuma no esese etre ne kwa mamam yaya yene ne tu anamon na yenim adwuma ne so kakra no adwuma no se oso ubadwini sika ohele no ho a ubejai efize TV any radio enye sika ketwa wanka amen awurade abie nyame ni pei ani suade hunu no e ma no kosoro ompese ebeye TV any radio nko a ebese ye pie abonten ka amen kade akoso hai nanka yigina abrepo jansin school bi na wo ho park no so na enipa hu onyame no onyam ene ne tumi ka amen enti aforebo no botaye kese pa ne se ye pemfidie we dia akadem ha ye pedie de sense soro ni bi na nyame ni pai e de pia bonten emfidie no ameka ho asem yentimi mfa kia keto ni bi nsisa ye ni abreba ti ye trailer papa ye trailer ye kwa ye yi niema ni mfirim ye hyehye ne kaa ni si woni ahyehye niema no wom inso to aye ntutu no an se wakata so uwie ya no otum no wasa otu mommo nsam mani so ade hu eni abere entimura wadawroma adwuma no botaye ni selebe ya asampaka adwuma no baba kale di kan mo osemenka kame ankame de no betwa to osememfa enka ho breko kale di kan di fo ye toka e di amano mo mamo nsem maka enye kadada kwa de me papa dwan se obi di chewo asa ache no ka 4x4 ozi 4x4 ka woso na watimi de ewura ba bia ye waka bi ho ye bokuro bi din sese fa koso a omfango nti abusuanfo so pani ebegina kasa weso akasa kire ye peka ye pemfidi a ye de kwa bonten ye kan fidi obi beka sem fidi nko a enkane a obi wa wonim nti o kan se ya ugina bonten se o kasa ansa na obetwa video kura ma na efe no gisa won kan ne ye kama na sankane no untimi nkotwe kane a gisa wonya plant kasiya ne ka ho enti botaye no ani swade hu no eso miura wadawroma obaya botaye ni ye toka de di kan 4x4 e de amodi 4 ne atom fidi aka ho na fe de amuvu odi 4 kwa onti trailer no ntimi ntina mu bi yesi ye tra ka afufuro no kura ye ba ko be ne de ko na band boys no atra trailer ni sama wo ha no timi wura no abushafo madawroma aforebo no botaye no enu na ne asankafo nyina pani ote bible na onim bible enye ukodai
ɔde na no nyam fi nkɔkɔ abɛta akyiri tena sidi fa kuma nyina agye ɔyɛ nyame nipa nti wɔmfiri ankɔ tena se no na wɔanya nhyira wanka amen ɛma ne nya wadwen sɛ ɔyɛ akwakora da ɛnna wobɛhu nyameɛ no onyam adwontofoɔ moma yɛnwom tiatiatiatia na sɔpani mfa onyankopɔn asɛm ɛmmerɛ Bablo mase mwina manko Bablo mase Kristo no nyam kese se oye na do ye wo da yen se Kristo no nyam kese se onyame ye na do ye wo da obon saman kanyame shira o sorry gina ho kakra nso ankaye onyame bre ene mrepa yes ni onyame pe nyina ena woye nokure ensu we ato anopai ya hwe nanimu ache nokure pa ya hwe nanimu ache yes enne wu kodadan ena onyame di saa enhyira we ye behira yen bon sema Kristo yes bon sem wan hwe ni ya nenka obeka se ensu ye be se program yi onyame nim de ye ena wo ye ma ne ma sabre onyame di nsuo kakra gu fom emframa kakra fa ye ho awo kakra ba enti honam no ayemre enti yese ne wo so hu sei no wo so ama abofo ne etwam o nchen abofo ne etwam o nchen ti wo so yare bia tu ohaw bia nko amen sohwe bia nko amen o yare bia nko amen empabo echi mi ehunu onyame no onya amen wugidi akase amen amen Trase. Mi bedru dem ha no. Ye bie eden ya no. Na ya ba mu no. Bibi ntimantumi ama. Enani dey edi kan. A me de ewura dem ha. Na me baaye no misi wo ha ena me de mani ehwe den mu ne ya me kan ye ne se we de nya asore den wo eye stadium
na me ngura dan mu na me hwetire ha ko kantire ha. Amen. Amen. Na me ba ye meti hadi photo bi a etwamani so ne eni bi a enam madwene mu kasa no. Sene na nsamuti se onyankopɔn siesie otare bi a ne efe ne Besada tare edema ayarefo a Nessa Suni. Amen. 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 Nessa Suni. So Okrebia Edi Gidi Ewurada Wensem. Now Gidi say the Edani Subia Bekwa. Oh, Minyankopon ayewie. Amen. Minyankopon ayewie. Amen. Na edan we no me say me twam ha say no me say a stadium na me wura dam ha trase no yes aye Besada yes bon samba Nyankopon pa bon samba Nyankopon. John 5 number 1 Yohane sempa etiye no michemo ya baako yanko ose Besada bubuani no ayaresa Besada obubuani no ayaresa. Yes. Mami mie asem we ni na me nko botai no why Yo. Me pese enipa wodam ha nyina agitum se opani ma kasenkafo opani ba no wo se edam ha no eye Besada enseso ena odifo be che sisi ede ama kra ne mpotemo ha nipa kumase man ene o man nyina. Yes. Amen. Amen. Yanko baba. John chapter 5 verse number 1. Aye. Wasi na yechi no. Na ebira ye na wade Yesu Kristo enam na edu bibi no. Juda fo afa sheduru. Yuda fo afa sheduru. Na Yesu ko Jerusalem. Ana Yesu bowura Jerusalem. Yes. Yesu bowura Jerusalem. Yanko baba. Enso na tadie bi Jerusalem wo entweno. Na onyankopon asiese otare bi ewo Jerusalem na ewo entwono enum a wo fa ne Hebrew kasa mu say amen. Amen. Entwono no eye enwuremu enum. Yes. Anana otare no so dam frifin. Yes. Enti entwono no mumam chichemu ni baako nie. Yes. Baakunie. Yes. Emaye mo hase baakunie. Yes. Miensano no. Hase baakunie. Enai. Yes. Hase nyina baakunie. Bon samba Nyankopon. Enchono enum. Yes. Yanko baba. Yohane sempa etiye no michemo ya miensa. Yanko. Wasi na yenum na nipa pi. We mu na nipa pi sene yewai. Ayarefo. Enifrafo. Empate. Ene wona won fa wuwo ni. Ani woni a won fa wuwo nyina. O twe nsuo ne woso. Yes. Esanka nyamida. Amen. Enti ebra onyankopon eye sanchono no. Onyame ye sanchono no ema ayarefo nyina no. Na debia nipa baako debia enye daba kro baako kra wose na ebiribi duru a ena bofo ne ba. Yes. Na enne a ye na Awurade Yesu Kristo baaye na wodi ne honam ene ne honhom kronkron ebe si sa Besada anan no enne wodi gigi ebegina ho sa enne sa enipa oha eji Nyankopon di na obenya yaresa. Amen.
Amen. Jango baba. Wona sampati no mutemo ya nan no. Wo se de. Wo se na se duru bere bi mu a. Na se eduru bibi mu a. Obofo san batade no ko hu so. Obofo san ya batade no aba hu so no. Na de ensuo ne ho akiri no odi kan ko mu. Na ensuo ne ho akiri. De gidie ne akiri. Odi kan ko mu no. Oni ba obi di kan ko to mu no. Yade bia no yale no. Yade bia o yare no. Na ne ho aye ne den. Obo nsama kan ya mishra. Amen. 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 Me say, oh hwehwe yare sa abrafie ha. Yes. Oh hwehwe sumdwe abrafie ha. Amen. Bibia how say ya kwanto say ya de me say brafie ha. Amen. Onyankopon be hye ne ho na onyam. Me wi de mani so no de me hu no hu bi. Se uhu bi a enka de me kai obedi atum ye. Me say de uhwehwe honam fam bia brafie ha. Amen. Yanko baba. Wona sampati no mutemo ye num. Ai, Wo se no nipa bi wodi mfinhia aduasa nwotwe wona ho omerem. yanko. Ento aso ne se. Ono na Yesu hunu se wada ho na wote se wate. Enti Yesu Kristo hu sa oda ho na wache no. Oka kire no se. Ana oka kire ne se. O pese wo ye wodi ana. Amen. Amen. Adwen bi bebo obi tirim se. Yare ntin me da. Na wurade wo bisa me se me pese me ho ye me din. O pese o jere se. Amen. Amen. Eya wo anka wo mu ayenko. Yes. Yanko baba. Na obisa no se o pese wo ye wodi ana. Yanko. Ano elefo no bua se no se. Owura. Meni woni pa bia se ensuo no ho na. Ode mba kokoto tadie no mu. Amen. Amen. Na se me yesa me kwa. Na se eyesa me kwa. Na obi edi mani me kan ko. Na obi edi me kan no akotom. Ana Yesu se no se. Ana Yesu se. Sorry. Na yi o katana nante. Amen. Amen. Enunti Yesu Kristo bae no. Ena wode honhom kronkron hode tumi ebi twa ensuo na nipa godam no. Yes. Enti ene se Yesu Kristo emane nsaso na se onipa bia ogidi bia no. Obenya yaresa. Amen. Obenya yaresa. Amen. Enti me wo ushia me hawo. Won hia me hawo. Ebiri bia obeduru dam ha no. Nyagidie se nia opani bechi eni ni mpanimfo eni na difo ebe akoye do be faso empa ba beba ma obia no ebe yesa pepepe. Amen. Ebe yesa pepepe. Amen. Yesu bae no wode enotie to fom. Yes. Otontasu ogu so. Yes. Odi sra oni franani na ohye ne sa onko horo so. Na ebere a woko horo so bae no Bible chen say na wahu ade. Yes. Enti mi pese me mo wote asese o yare dom na da so no de ebeye no Onyankopon no onyam bedadi onyami wie wa yaresa ama wakana mama mu se nyame aye bia mame ensiran ka nyame da. Amen. Master mu wese no pani batch obra woni wadifo ene on panimfo a mo hyedam ha nyina no mo mra ha mame adifo aka ne ho nyina mra ha adifo Amen. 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 Pani batch nyame se benka se binkyere woni on panimfo nyina ene wadifo nyina Yesu Kristo enam ni tumi so ena obubuani a no oda sutare no no. Yes. Emfinhia diasa ne akire no. Onwotwe. Na no masam se sore na yi kete. Yananti. Na wayi. Na woko. Yes. Na ahyanyame anuonyam. Amen. Onifrani a ni nani efra efi ne na wo mu no. Dagro ba ko wote ni frani fi ho. Yes. Tieni yi.
na ene ye nchiremai onyame ehye yembo bi Yes. na saa tare na meka se edem ha ye tare no ma me nkyerɛw na woni wadifo nyina asonte Yohane sempati dunai hwenkyemu du mienu mienko Yohane sempa etie dunai ichemu a eye edumienu no ko wose no kura me nsem sɛ enti odifo baachi sankani baachi emu ne woni memfa di kan odifo memfa odifo ni kan yes odifo sankani baachi mede osankani difo baachi yes osankani difo baachi bonsam masiseno osankani difo baachi amen enti odifo sankani osafo woni umpanimfo nyina yes yanko baba nokura me nsem sɛ nokura me ka kyerɛ mu nyina nnɛ de watimi di no de wogiye sɛ mogiye na Awurade Yesu Kristo di sɛ de odi gidie ɛma obubuafo no sɔre yɛ no a enyuma me yɔ no enyuma a mimi yɛ no ɔno nso bɛyɔ enyuma a Yesu yɛ no ɔno nso bɛyɔ enyuma a Yesu yɛ no ɔno nso bɛyɔ yes nhyira nyame daa amen na saa enyuma na wɔyɛ no mumu bɛyɛ a wɔse deɛ na ɔbɛyɛ kɛseɛ sene yeinom wobɔ nsɛm anka nyame hyira amen amen enti monyini sɛ mowɔ gya no mu yes na gya no nso wɔ mu yes ɔyarefoɔ bi abɛduru w'anim ama woadwene nya wo ntanta dabi asɛnsɛ deɛ wawu kura asɔre ɛnyɛ enti maame yare dabi amen na sɛ mogyidi a yes enyuma a yɛn Awurade Yesu Kristo yɛyɛ no mobɛyɔ nso mobɛyɛ ne dan na mobɛyɛ kɛseɛ sene yeinom mobɛyɛ kɛseɛ sene nom ɛfiri sɛ medeɛ meekɔ agya no nkyɛn ɛfiri sɛ ɔno Yesu ɔkɔ gya ne nkyɛn na biribia mobɛsɛ no ɔmedim no ɔkɔ gya ne nkyɛn yes nti asase ɔni so biem nti biribia a mobɛsɛ wɔ gya ne din mu no ɛno na mɛyɛ wobɔ nsɛm anka Yesu kyerɛ ɛyɛ mo ntra ase ɛma ne nka odifoɔ ma ne ɛnka wo nko a sankani bɛakyi yɛ a momfa ne wo ni kan sankani difoɔ bɛakyi nhyira nka nyame daa amen mesii daa mu no meho dwiri me adwene a onipa anya sɛ mɛyɛ biribi a enipa nyinaa ebenya sumdue wɔ mu asɛne sɛ sika a wɔde yɛ saa deɛ wɔ yi yes wɔde si na busuafie ankaeɛ yes kɛyɛ wɔde si na busuafie a ankɛyɛ anka ebia na busuafo nyinaa ɛbɛdɔ no nanso mo a mosam ha yi modɔɔso kyɛn na busuafo enti wɔyɛ wɔ yi ɛma dodoɔ nyinaa yɛ a ɛyɛ onyame nhyira amen enti deɛ wɔayɛ no ɛsom bu bebree yes asɛne sɛ wɔanya adwene bi ɛne nti sɛ sɛ yɛyi a wɔsi wɔnsɛn de ama yɛn yɛbɔ ka afɔdeɛ no wie a yɛbɛbɔ wo dan afɔdeɛ ebisɛ wɔsi dan wɔnsɛn de ama Yesu wɔanyɛ ne ho sɛ wɔnsi ne deɛ ansa na wɔsi nyame deɛ na mmom God first enti wɔsi nyame deɛ enti wɔkwampa bi a yɛbɛfa to a wɔno nso fie no yɛbɛsi ama no yɛbɛsi bawsam kɛseɛ paa wɔ ha no sɛ Mosisia wasi tumadano Adiga fuwa Mosisia wasi tumadano
Amen. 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 Enti America saa ma kyerɛ wo no. Kotofo ngoma di ka ti dunsia hwenkyemu du baako ansa na Obaako ba Lucas ampa etinso. Enti sese ya no wasi dan we ya ma sabra ba gya yare sa wom. Yes. Bra benya somdwe wom. Be ye wense wom. De ehia wo bia ukoda no ntimi na bra dan mu. Wasi. Yanko baba. Koto fomo medika enti edu nsienchemo yedu baako. Ai, watwere se. Enti obi amu na nimtia. Amen. Amen. Yanko. Enti waso ne se. Na munya ne kwan wasomduem. Amen. Amen. Sisi ya no. Se yawo baabi eno difo ebe sraye no a ye gya ne kwan. Ene na de ne dam ha no wo. Ene da we no wasi amaye. Yes. Say nyina eda we se ne nko ane na buso ombetima atenam. Wosi ma ewiase nyina. Yes nyina. Eninti enne se ye gya ne kwan anase ye to bibi saa de amano a efata. Efata. Yes. Efata bonsema. Bonsem. Amen. Amen. Lucas sempa etinso ni chemodi nkan no. Ai. Bible say akobe resetifi asem. Ko Na owie ni nsem nyina ka nkrofo no so. Enti ebra Yesu wie ni nsem nyina ka ewo nkrofo na so no. Okose ne Capernaum. Ena okose Capernaum. Na asrafo hospanyini bi akwa obu no eyare. Na osra ni haso pani akwa bi a wobunu na wo yare. Woboa no. Yes. Bibia mu no. Yes. Na wo yare. Na oyewu. Na oti Yesu nka no. Enti bra oti Yesu nka no. Osuma Yuda fompa fo ma ne ko ne che ko sere ne se. Na osuma Yuda fompa ni fo a twa ne ho chia. Akosere Yesu se. Omra mesa na ko ane yade. Yes. Ko na oduru Yesu nchen no. Enti bra oduru Yesu nchen no. Osra ne dendenden se. Ana wo ka kire Yesu dendenden se. Sa woni pa ifata se we sa de ima no. Se oni pa we de o fata. Se ukosa na ko ane yare ama no. Efrise. Odo ye man. Na onu mpu na ise dan ama yen. Bonsema Yesu. Amen. Emano. Sir. Eniti enne. Ye be bafore. Yes. Ye be bafore. Amen. Ye be bafore. Amen. Ye be bafore. Amen. Enya fore mu nketoa. Debia. 4x4. Enye sika ketoa. Obi sinimo. Na wase meto 4x4 no. Ade amodifo a onyame nhyira wo. Amen. Enipa miensa kan ho bom. Ne ese ye beto de amano a nyame nhyira wo. Amen. Asene se emisi ni begina ha no. Eye niema bebre. Ene wo kan na chi. Enti sabre odifo bechi. Ene ne mpanimfo na difo. Egu honhom fam ne mamam. Na sese ya ye betwa honam fam ne ma ede ama no. Nokwasem. Honam fam ne ma no. Eye sika wo. Yes. Eye sika. Enti empani se obi se obema onfrefrem ade. Na o ma sika. Wa ma bibia. Yes. Dia wo pen na ode ye. Enfrefrem ade ne nema eye bebre. Yes. Ebi ade obetama ne kura wo mpe. Na onye sika ne de ma ne de a. Ene wono pane no de ato. Eshanka nyameda. Amen. Enti ne ye be bafore. Yakub timi no. Tase. Eshanka nyameda. Amen. Enti onua dofo a utie me. Mesram. Nchebudu nai.
Yakubu etimi yenu chemo edunan. Yango. Osimi nuanom. Se obi kaso wo gidie. Ko nanso woni nyuma. Fafi dumiensa ne bra. Dumiensa no. Ai. Wose na mobrohu ni atemmo mo ma de wan hu mobo. Amen. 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 Adwuma wo ya ye beye. Ye be ya temu ho adwuma. Yes. Bible says so nipa bi betreza ati so. Na ni timodin. Na se wan hu ni nua moba. Yes. Atemu da no. Mobrohu ni ho. Abofo hu mobo. Yes. Teniye. Yes. Mobrohu ni atemu mu. Emma onipa bi a wo hu mobo. Yes. Ene odifo baachi. Ye be hu ni mobo. Na wonyame asem a wodi kom man nyina mu no. Yes. Wotimi di akọ. Odi akọ. Enshanka nyame da. Amen. Amen. Eni yanko baba. Yakubu homa etimi yenu chemo edumiensa. Ai. Wose na mobrohu wo ne ho di atemu so. Enti mobrohu ba hoahoa ne ho. Edi atemu so. Edi atemu so nim. Yes. Enti mesram. Boa ho. Yes. Se sikani ni ha. De da phone so ho. Abra. De da phone so na eni ho de dafia. O kan ye baje. Ebi se sika na ye hwehwe no enne no enye sika ketwa. Niska ketwa. Enshanka nyame da. Amen. Amen. Enti mobrohu ni ho emma onipa bi a oba asase so no wan hu mobo. Yes. Ebebisam dunkro nchemu donso. Enti mini adofo a wutie me ne ene ye beba fore ye behu ye bibia ye difo ye sofo ye sempakani mobo yanko baba Solomon mabusem eti dunkuru chemo edun so no. ai Na de ohun mobro ni mobo no. nti de ohu mobrohu ni mobo no Ode fam awurade. odi fam awurade. Yes. De ohu mobrohu ni mobo Ode fam awurade. Jidi adwuma obia oye jidi adwuma se wudi jidi anim no no kwasem nyame anim se wo ye mobo. Yes. Se wanye nipa nso mu a wo ye mobo. Pa. Jidi adwuma ye ntiaka Debi. enka saada we nsen enka jidi man nyina na ebesi. Yes. Na sofo ede ne betram ne atua ne ka Pa. moji akatua Debi. de ohu mobrohu ni mobo no Ode fam awurade. odi fam awurade. Yes. Na ne De ode ma no. odi ma no. Obese na namu. Amen. Amen. Enti wo de ma na onyankopon asan de ama. Yes. What did I make? Mo de ma na onyankopon aye de asan de ama. Yes. Wose na na mama ye. Enti yiro ho. Na susu kura pa. Fudi susu no. Obe susu ama. Na ono be manwa. Wodi kumwa na wa miemia so. Na wa woso no. Na wa hwiegu nkoma. Enti mesram. Susu. Na fabra. Na onyankopon fa so. Yes. Enshira. Amen. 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 Israel dumadu enum. Hwenchemu num. Na ba ko ahwe dunan. Israel nyom Ko number ye bionu chemo ye enum. ko Wose momo ma hotifo nyina no ma. enti Bible say. Yesu Kristo commande abofo ne say. Mummu abo ma hotifo nyina no ma me. Yes. Yango Wona ma forebo so ne me wa pam no. enenti enna forebo yi ye ne onyame be ya pam. Yes. Ye ne onyame be ya pam. Ye ne onyame be ya pam. Amen. Enti mummu abo ma hotifo anoma me. Wona ma forebo so ne me wa Woni a pam. wona ma forebo so Ene me nyankopon wa pam. Yes. Amen. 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 Enti na ni Yesu Kristo
onyankopɔn ba baako no Yes. ebe ya pam ampa nsanka nyameda amen yankodu nan verse number 14 fa asedafo de bo nyankopɔn enti fa asedafo de bo nyankopɔn neti wa bo ade ma de wo sorosoro no neti wa bo ade ma ne wo sorosoro no na fra me hia dem na fra me da be hia mo na megye wo ase wo ne nyam da wo yare do me be kan na efra nyankopɔn sada no na obegye wo so na wo ase wo ne nyam obo nsama amen Amen. Mumwa ma hutimfo anoma woni a wonam aforebo so ene wo apam ye ne Yesu be ya apam duna ne se de fasedafo de bo nyankopɔn neti wa bo ade ma de wo sorosoro no neti wa bo ade ma ne wo sorosoro na fra me hia dem na ehia wa wo chiri wa fra me na megye wo na ma hye wo ne nyam Yes. Amen. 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 Mejo ena ma shawo no nyam. Isi adum du na nche modikan. Amen. Amen. Enti onyankopon se woni wa pam wa forebo ho. Enti yentua emanyame na uko osenkafo a wasi tuwabodo egu nsuani na daachi no onsa beka obu yabe abodo no aye to egu nsuoni sa nsuo no eni bo na ede ba besi ano ude ye wadwin se wo sika enti udu nsuo mo hwe sika gum agufu ado bechew sika no wa wodia nanso obechew Yes. Obechew. Enti nsuo na yetene no enye no ene kra de nsuo no kra no de aye no o di sika gum kra ye hu biem ensan ka nyameda Amen. yanko baba Israel nyuma nnan no. Bible say oyodwese na kuma mu say. Oyodwese na kuma mu say. Onyankopɔn biara ni ho. Israel adom aduenum enchemu num Israel no number ye aduenum ichemu ye num ai mommo ma wotefo no mame mumu abo ma hotemfo anoma me wona wona afɔrebɔ so ne me woni a wona ma forebo se ne me wa pam yes Israel adom aduenu nan enchemu di kan eno no quotation me de ma am first no okay Israel no number ye aduenu na ichemu ya baako yanko aseda ko ene na de do nyina ya awurade dia asase oh asase asida menche musen asase ensan kan yameda amen asase we Yes. ene na de do nyina ya eni awurade dia duo nyina no Aye. awurade dia Yes. asase we eni niema ahye soma adan horo eniema horo a Yes. ahye asase soma yi Me nyina ye ne dia Yes. call Ewiase wona watina ewo. ewiase eni woni a wotim Enyina ewo wo. no Yes. wani ti wiase ne ayifo ne ti wiase Yenipa. ayifo ne ti wiase Yenipa. ayifo ne ti wiase Nipa. ewiase eni woni a wotim nyina ewo no Ono sha ase poso. enti sese ya no sika na ekita no ye nyame dia Yes. ahodie na ekita no ye nyame dia Nyame dia. na sese ya na koba ni se me my drugstore na me dia sha wonsa yes provision ni nyama nyina aye ne twom Okay. enti dankro me kondo ti ana me suma be mai say Yes. costo keeper no chenzo ma me mrek no ma me sichire no ma me Pano. pano me milo. no ma me milo no ma me nido na anope me fanye ti no Ti. Focus yanka ho. na storekeeper ka kire Owura yi say. Osman for ni say Ai. koche ni say on face kama amra Let's camera. na store no ebegu store no egu a eya odia Dabi o. wona afa ni magum Dabi. nsanka yameda Amen. asasini na de do nyina Eye wade dia. aye urade dia Ewiase wo timu nyina. ewiase ne woni a wotim no Omu nyina wo. ewo no Yes.
Amen. Amen. Enti misram. Ene aforebo no ho asem na meka. Ba menka ne tietia. Yes. Na sane maka na duro no. Wodi gidie bo afore no a. Yes. Menshira. Ubenya nshira. Amen. Mese wodi gidie bo afore no a. Ubenshira. Ubenya nshira. Amen. Amen chaseda. Amen. Enti misram bebre. Mo hwe mo ho yie. Yes. Na mo mafore ne yie. Yes. Mo obi na adam. Debi. Na ne woyɛ no ɛso nhyira na obenya Nokore. ɛnene nansa ɛna onyankopɔn ɛka kyerɛ Abraham sɛ Abraham nso no ɔne ne yere ngo ɔmo mpani mmam no ɛna onyankopɔn ɛkyɛ wɔn ba baako Isaac enti Isaac dum pɛmpɛnso bi no ɛna onyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ ɔmfa ne ba no enkoba for the man. Now when you make us as a win, says some no cry, Abraham, what's it? Foul Obano, Ecoba for the man. Obaba, Copa, O'Donnell, Fanacoba for the man. Sassamui, Meka, Yana may be sending penny and I say, and to say, I dare not. Abraham two son among imprempreno. Obodi Ramaniana. Obodi Ramani. Wamona mane. Oboda mani ankadeni bisi. Omane fananko. Enye. Amen. Amen. Enti ofano. Wodi ni koduru ho no. Wahihye nyina. Eja wo ho, manchisi wo ho, bibia wo ho. I did see a yinano. Was she sending yina? A brother was she sending yinano. Na Isaac. Essence for a buyer bono. Now, who now and no more bonnet down. Enti Obisa and Papa say, Da, maybe I chow. Now, I for the air, baby. Obama, I didn't ever for you. Oh, why? And Abraham sent the banner say. And Abraham catch and say, Meba. Onyango pon betre Obama won fa ne mo afode ye no. Onyango pon betre Obama won fa ne mo afode ye. Yes. Amen. Amen. Onyango pon betre Obama won fa ne mo afode ye no. Amen. Amen. Me mpezi me kan Bible. Ha oba kumra. Onipa ba ku bi mra. Ba kumra. Enti bra. Sa. Onyankopɔn bɛkyɛ ogwama a ɔmfa ne mu afɔre no ɛkɔ so no wɔhyehyɛ biribi awie Abraham media ne Abraham ɛne ne gyina hɔ sɛn ana oboho ana otitiri ne ba ne nsa yes egu n'akyi ana wo man ne so atu da ne so yes Bon sam kase pa mo hanu sei amen onso sikana esa o de ba me de ba for no onfa mai obi di ne ba atu anyina so yes yede betu jare so enti o man ne so yes ana o paja no akwani mintimi no Amen. Bra. Wako. Manipa nyina hu se me na me ma so de to fo. Yes. Ma. Se me paja ne to ho. Yes. Ensanka nyame da. Amen. De me pese me ma muti ase na ne ntia me na me paja ne to ho ne se ne papa no ene ma ne so. Enti me na mama ne so ato. Amen.
ɛna afei ɔda nyina ne so ɔde ne bɛbɔ afɔde ama Nyame enti ɔtwee sikan ɛfiri ne bɔham ɛna ɔde sii ne menem ɛna ne bi tie ho Abraham ɔsɛgya kasa metie wɔse ɛnɛ na mahu sɛ wosuro Nyankopɔn Yes. ɛnɛ na mahu sɛ wosuro Nyankopɔn Na ɛmfa wo nsa nka abɔfra. afɔre wei ne yɛbɛhu sɛ Wosuro Nyankopɔn. wosuro Nyankopɔn Yes. afɔre a yɛbɛbɔ yi ɛna yɛbɛhu sɛ Wosuro Nyankopɔn. wosuro Nyankopɔn Ha. ɛno nti ɛmfa wo nsa nka abɔfra no Abɔfra no. Na ɛnyɛ ne hwee. ɛnyɛ ne hwee Yes. na hwɛ ɔdɔtɔ mu hɔ Yes. odwani ne sɛn hɔ Na ɔma n'ani so. ɛberɛ a wɔn kɔɔ hɔ no Yes. ne dwan biara ni hɔ ɛhɔ saa yɛma enwa yɛ didi wɔ hɔ Dabi. baata Onyankopɔn Ne tumi no. ɛde ɛnam ne tumi so Yes. ɛde odwan Hallelujah. ɛkɔwura dɔtɔ no mu na dɔtɔ no sɛ Bible kyerɛn a yɛma ntam odwan a na yɛde asɔ ne kɔn Yes. na ɛberɛ a Onyankopɔn ma ntam odwan no wɔ ayim no wɔde sɔɔ no abɛbɛn Abɛmbɛn nim. amen enti fa odwan no esiw ba nanam Yes. ɛnɛ wode sika ne esi yare bia nam wode sika ne ɛbɔ kwan bia ato hɔ wode sika no ɛyɛ biribi a ɛso bɛba mfaso ama wo ɛno nti ɛnɛ wo sika ne ɛno dɔ ho Yes. ɛno dɔ ho Aye. ɔfa yɛnyɛ nkuo sɔre Ɛnyɛ nku. Onyankopɔn abɔfo aba Azakie nyame mami hwadeɛ amen yanko baba Psalm 90 verse number 16. ai Ma woduma ene di wo nkwa. ɛno nti yɛn Awurade Yesu Onyame te asefo ba Yes. wo ne wagye Nyankopɔn sɛnea mo adwuma teɛ no ma ne nna di ma wo nkoa no ma was Na woduma nyam ene di wo ma so. na wɔn onyam a wode bɔɔ soro de bɔ asase no Yes, ɛnnɛ di wo ma so. ɛnnɛ di ɛwɔ wo mma yi so Na Awurade anim tie emra yɛn so. na Awurade nti n'anim nhyɛ akra nyinaa Amen. na ɔmfa asomdwie ɛmfa ma no mfa yɛ nyinaa so Yes. yɛnkɔe Na yɛn nsa no adwuma no. yɛn nsa a yɛde akyerɛ wo yi Yɛn nsa no adwuma no. yɛn nsa a yɛde akyerɛ wo Yɛn yi nsa no adwuma no. yɛn nsa a yɛde akyerɛ wo Yɛn yi nsa no adwuma no. ɛno adwuma no Ma ne nye yie. amen Amen. you Ma ne nye yie. Na Amen. wɔn tie emra yɛn so. enti Onyankopɔn hyɛ mo bɔ Yes. sɛ bɔ afɔdeɛ no Bɔfodie. na sika no a wode wo nsa yiiɛ no na adwuma no a woyɛ no baabiara no Yes. sɛnea tie biara no Onyame ɛma n'anim teɛ ɛmmra mo so Emra mo so. Na wo nsa. ne nanu onyam na ɛdi wɔ mo so Amen. na mo nsa yi ano adwuma no ɛnyɛ yie Ane. you yɛn nsa no adwuma no Ma ne nye ɛna yie. ɛnyɛ yie Amen. ma gyidifoɔ nyinaa nka sɛ amen agya no ɔtumfoɔ no wu yɛ mmɔbɔ Amen. ɔma asɛm ntena yɛ mu Amen. na yɛnya tenka ɛwɔ yɛ mu sɛ yɛbɛyɛ deɛ fata Yes. ɛde ama odiyifoɔ na sɛ Onyame ankyɛ ne maya na oyi na onyam a to so mmienu adi a yɛn mu dodo a yɛnam ɔpɛ pa so ɛbɛbɔ afɔre yɛn mu bia nkakyi n'anim ne tumi nti ɔnhyira yɛ daa Amen.
Boom. That's right. Assemble and I catch Apostle Michael from Bone. Assemble in the catch Sophanie Michael from Bone. Yabeye anaye nye. Mo many jung yabeye anaye nye. Yabeye. Therefore, can come at him. Yabeye. One can amen. Sabre dia. Yada Sophanie